so he so free baha e be ka boni wadi dia che wani say wadam ma no so asem no amanfo e di na na sa so yan so me yi sa da e be ma le sa da na so na eso papa Nasi. I want you. Dama. What I say best any be cancel. Openi kuma. Bem. Openi kuma. Eje kuma. Openi kuma. Ena nimia odi nechi. Ena na hen kwa keke. Omu nyina afri bem. Na ebe busumi mienu mu nie. Ena keke. Ena ne maane de beto wɔn anim sɛ na daroma baabi a ne sekan ka. Kɔpɛsɛ nka ɔhenema ne sɔre akɔ hɔ kɔyɛ hɔ adwuma ampa ɔhenema a ɔmo kwan ɛma yɛyɛ ho nhyehyɛeɛ ne nam sɛ abusua no nyinaa ne da hɔ nti no ɛma ɛkɔyɛ sɛ akɔka mpanimfoɔ wei baabi ɔmo nso ɛdɔ didie ɛwɔ abusua no ɛde sɔm ɔhene nti last week ɛna ɔhene yɛ sɛ kɛmfoɔ mu nyinaa mmara na ɔmo deɛ ne ti kɛm ɔmo antumi anaduru ɛna ɛna ɔmo abɛduru a mede bɛto anim sɛ na ɔmo aba saa adwumadie na ɔde maa yɛn no ho nti na ɔmo nam. ɔhene sɛ ɔma ɔma kpaaba nti ɔmo ba abɛgye ɔmo asase a adaro na buru saa na nti awurade awɔ se adeɛ ɔde ma wo ne ɛno anam hwɛ ɔsɛ adeɛ na ɔmo yɛ kurom ɔmo yɛ n'adehyeɛ ne nana ne ɔmo na ɔmo yɛ mpanyinfoɔ wɔ kurom na ɔmo ba n'anim ɔmo mfa ntoma a ɔmo adrɛse sɛ ahyɛ buro nya atadeɛ nko adaro na buru ɔmo nyinaa yɛ abɛn dwuma nti ɛm sɛ ɔmo srɛ kwan wɔ adwuma mu na ɔmo de ba ayɛ adaro ɛbi wɔ adama no sɛ ɔmo wɔ abɛn dwuma mu nti ɔmo de amirika ɔmo srɛ kwan wɔ adwuma mu na ɔmo de aduru ha ɛne ntia ɔhene sɛ ne ɔhene sɛ sɔvia na ka akyire ka sɔvia no ha nka ɔbɛhwɛ de ama mo sisia na nka mo nya kwan akɔ waka akyire nti ɔmo ntwɛn kakraa bi ɔbɛpagya ne mo sisie sɛ ɔtumfoɔ de asɛ bi ahyɛ ne nsa na ɛsɛ ɔmo aba dɛm na ɔde ama ɔmo wɔ ɛnu satana sɔvia nso aduru ha that's it that's it daako ampɔma daako akuya mpɔma
Bye, secretary, this is as a winning one, which is Jamba is a winning one for Jet and Jana Chichi. Or Jumna Chichi. We were chairman, Madame. America Kenna, down Bessama, Marseille, or Hiniyama, I'm Pomadias as a man, I have come a bushing assassin, a manatee. It's in India, a bushing demand. Or buy our call so called Nasasia, a bushing demand of a council. Okay, I'm Pomadiman, okay, Nasa and a honor. To Bessama, Pomase, as I say, Pomadiman was half a chair found assassinate. I'm Pomamacha de Quintia. Yes, as a man. Chairman, Pajonti, what not done Yamana? I want a Yamana. The Pajo Yamana. Now, so much fast as in a few of the one night camera. Wadauma Will be yes, what you man. Wadauma. That's a Major Finney said. The Pachan. Now, Papa, for a day. The Pajo is Sovia. And Jonah, and Poma Ecofan sell meditating in the plumas as a man. Pacha Wadauma. Madam, we na ohine ka tutu for catch us away for abutre na hwe ma bi we o ma ye no o man no bia tete ne de ti ampoma so on de opotwa to masi no buko tete ne de na ba pe de so tete ye de o de ma no man se ba kwa na mienu ha cho mana me ye na so mo ma me mienu na fa no ma o say entene na ba ye na Oma was saying, Bakuno Mimami, almost Ramsay and Abentino. And I don't wait to me the Munune Fanamami, almost Ramia. I was saying, Anaba, me Pacho, maybe there are someone by and I'm going to there be me back. Why more? I asked them Pacho, I said, no, I want another Mr. I said, no, and why more? And a dear friend, Mamma, the assassin, and why more? Me Pacho, Sampoma, Grandpomani in the Miano. Lunia Ben and I can't want winning the dinner, but Mudina in tea. Nimian Baco is our course. Sister Coos, and I went The Baco de Mama. and about Coso de Mama. Tommy, it's your ma, a Yabusia Bear. Pacho, a common Busia. I come, a woman in Mabusia. Are you? And no Maubaco. Pacho, You, many are so cassa. Why not, sir? Sure. Zem, that one, I say media, what I want to do, one, I want to ask me, brother, my Matia member, brother. Oh, they got the visa, but there was something I want to say. It was a media. So, I did buy you, what they can't have Victor got to we. Now, I have a bitch, and I did we a bachelor, or he say, when we have got to a can't have the toy. So I was saying, come on, me, and I will move up. I say, we a more say, a more rep. The one when him says anybody on the assassin man or need to be Biawas as if you are so pluma. Or so in the beer, no person also was asking me, just on one about trade. Also, one, he no buy no agent assassin. Two brother or count. Na me na mtete asase ne ba ni family also the man one farmer. That's any part of radio to me also on process and what it in the first place. Yes, Aunt Memma say. Oh, Piani, who any people back, no other catchers or any. When you are my book of the assassin, because it is as a man back on your mammiansa. As Aunt Memma to me, Benno. When we are surveyor, what for school? When you send me a program, most surveyors, when I'm only a bro. That was a winning more work school. We were down on my brain. Most of your phone. I am for brown more play. I don't do an office of yes. Because with him, sir,
sabi obi ono tiprum na ba bi odo we need to be class what tete e ya wa ene na tete na sase o se wa woni we are professional surveyor na obi ba o se na me ma me do ha tete maya ya bi ni aba me ba e bebre hia show me problem ma me face nyina no ama surveyor bi apotete no so mo ya surveyor say ma license ya ma mo sa warning ne say muni hu kwan se mo koye sa de ya e dis e kuro ne hine na fra no say we are licensed surveyor me pese ya chichiri bi kuro I say na person bi school see I na person bi hospital see aha me pese bi yesi wo mo atete ma wo mo no mo nwene sa de lo won de ne bi obeto die en wo dwene ho ti sa se de 100 ni nyina no de aye efisase Zian so bi a wa woni sa se atete ma e fa de say ampomen Zian because of for district ko di approve amana ya fa ma Zian Sofia o yene se what the heck kai tie chame o tie Sofia o yene se mo a obi a okuta o lances a wo ye adwuma we de wo je ya ba won illegal na isi awaye fa ma no illegal isi awaye if say ya ma won wa adwuma mu holata so aba ko ma se betete ma sa ba na ma ma do didie wa betete o ti tv ye approval no se si asa no tete 20 kwa school ni bele be beto ko le go bi ni o be be ka say open space e be ja wona da action e be bi wo e ga bisa ni nyina ko ye bisa ase da ko ana se da ko why did you say say ma we mo na mo ka na de bra no ba ya wo play a sha me play na e de go na ka mo mutie the problem you know se do na me kan ya me ka say e bi kura titi yes school dan ni ade nyina ni na de bi ba ni na me bo o se so ya no ka say o de o titi de school dan e bi na o de school dan wa na wa o de school na pa cho school be me pa cho man ni ate ne say aha me bi sa se school be o ma sa se no na ma ye ni so ka tele chewa le fi ma pa ta obi ase for na dia ma na ma me na me ye me ya ta so ke se school market bi bia o ye ye ma ni ye la 11 years mo ni na sister ko mama sa de no ko tu pillars ni good say obi ase for na be ro ma sa se ni tu pillars ni na ti o ma no mo sa be fa me say o mo asase nti me ko na me ko e wo mama mo mo di ko asase ni so na me ka cho mo say asase da ho no e ya ko mo obi ase for na mama ti asase na mo eti omo ko mo je no mutwa esam fa no na e fa machine en fa no na ye hu top do e wo mo de ni o mo say o mu tumi e nya le sa enti me ti o mo de enti o mo de no me me ko de se asem ro ho na ko bo telefona ma de no mo say me me asesa design no ko ya se for de na me de na me fa sa design na en fa nya ma no amo na se ma na me follow it na me yes ma me na ase na je da kwa se mo so ti ase ne se asante memu a je se nya hima nkwa no ya ha o se asante me ma ye ma ya nkwa wa ye duma hima ko ni o promo ni na je o se hima ya ko ni wa ye na ye ba ko fe anu ani apo ni breakfast o se ye no ani apo ni brefo akonya e wa ni na kan na ye me panifo o se ko nya akanya ye brefo eturi allocation so a ba bi a me sani atwo na na hima hene o se allocation pa na o wo so o bi a be wo sign na ya tro ho na na hima hene mo maka o me ya me elders o so ko maka ye elder brefo ngo an timi nya hene o so ko timi nya hene me ngwa na sante ni ni o se ko na o no kwa ni pa sante ni ni it is obi ka se ko titi fi asase bi ma na na bushi asase a title be na ade to so de to so he man kwadu assist to land na o se o bi ka se ko titi na sa na o de to so he man kwadu assist to land sana ye no sana ye na pa cho na me ye ma no sana we no thank you almost the mention no o ma sa si atete mo nyina street names be na de bu so sa the street name pen ade ani nya complete sabu wa ko school wa na nyoma nkoso aha wa ba na ifatu mfo obi de adwuma ma no anyi ni kuru ma enya wo wani bra wo de pass asini bi nti na so ko bram ye ma no
ɔsɛ sɛ obi de asase ma wɔ sɛ obi de kuro bi ma wɔ sɛ tete asase ma ɛnyɛ sɛ de asase baako mmienu abɛnyɛ nti na ɔba akɔtete ɔmɔden nso ɔbɛyɛ de kuro no nti saa asɛm wɔ ɛmɛ nso so wɔ ase daako asɛm wɔ mu ntwam daako wɔ afa kɔ police station baabi a bɛkɔ bi abɛtumi akɔ mɛ nso so wɔ ɛmɛ na ma sa ase ana mo nipa ne de ma wo so yɛ woyɛ sobea wonim sɛ nipa akora sɛ ɔkɔ ho na wakɔ ho na sɛ bi wanya baako a wompɔ baabi kura nwane nkɔ na mpakyɛ asase no baako ka me ɔno baako kɔ ne nsa ka ɔwɔ dabi mu nya wo tɛma na ɛyi gyina hɔ ɛyi daako bra na mu nya hɔ dabi wotua fa me so kɔ ɔyɛ ma bɛ sɛ na Kame me kasa mi chire we awo pa che. Ese ko kasa che ka so na pa che madam. Wo bere so na asase o mo de ma wo no. Edu kura de ama obi. O so bere na asase o mo de ma na e bia na de bia mo bi o. Ba ko ade ma o mo de ma wo pa ma. O so o ma wo pa ma obi a. Obi a tro. Me ba to na ma. Wo bi na. Wo ya kasa. Na wo tia ba kwa wo tia ba so kwa na be sa ka da. O se ka wo tia ba so kwa na be ka ta na. Nana mpakyɛ the middleman no normal sergeant Philippine Say pressure down so. O se pressure down so pressure down. Say no we are santini but there na aye. Wo bu tia no Australia kwa. Wo tia fa to. Chifa so na be sa ta mani pa kwa. O se ko ka se no enka wo chu battle ka ko to di mai mai. Esi awo munya mo premier asem na me mani mu ha sei. Me na maso so nsa fo so na obi aba ko bi nsa fo. Na me no na ka de me masa asia fo obi a. Wo ba wo mesre. O tia fa so akọ. Chifa so ko. Di me bu. So di ba so ba ko to ya munya sa de. Yes, I am. Pesa anyoma no. Nana mpakyɛ Wo ni maduma na nsu. O se kan wa wini. Fa ye bia na mesra wo. Ẹgbẹ́ wa wini. No peta no aba na me mehu fa am de obefa so. So better. Ti ase me ha ni pa wate. Nana So de wate. So de na twa me fo de ma no aba. O se so na transe. O ko de ma bo mo ya da de. Obi su me hwe no ma ye. Ya wo ye nya me ka che ba. Wo nyo fu so tu na wo tia fa so aba. Ah. Ni to ase je. Papa yo gyina bibokum so yi madam beto hena sase so e ha ni se sebe onso obi akonya wo the pipe no ndi so madam no so to hena sase so ani ti no so ti bi sase so a okuta kata okuta hena location o ti bi sase so se wa me chewa na ibi ura practice say ohini bi tia no sei na o ba kire kura ese nya ma ne kwa so kada mo ba se o ba be kia yura na o ma nti o ni sei Ti no ba ya. ba ya bitan se bonisa tentu madama ile wale ma da bo ko pa pa ma madama o ba ya se ile ile mo ta mo shia e dia o mi di to madama ile ile bo ma die Acha me ya. Bra pa me. Oni na hin ba fo wala na. Pa me ya. O kama le wo to. Ano ba jo o pa ni no. O wa ni o Pe na mo na bo di no wa che di bi ka ka wala na. Bilo na mo se o pa ni bi abetra masasi so. Na o di akonya wo kuma se be kwa e bolu ni so madam o wetra ande no so be dan wadi chiro to ba ya ama se eye kasa peko pentu na makasa so ha ma betra no ensi ne ye bi o be so bia na enye sika enye nhira na bia nkoso o ba so madam se de o kasa ma kore se no se na o yere mo achia mefo ye nyi we ye fan to echi na bibia si a e ho de ne be ye ya ja dasi so e be se de bana miti ni Limbi away. Hey.
Ewa cha wadama kwa ya kutoku fluenti no. Mimi kwa tanapo o she da bi o fa o mini nsa o ne jo dra wa chia. Nsa o she we na so hene de. A fa to ma. Nsa ka bi do bisa. Wadama. E wa se ti o do so chiri. Wadama. Ya mani ba sana. Na o cha do baby. Ndio ni kama kile cheze kacha nse ne wana bana. Wana se kukufia kwa fantu kaza wana bana sio onya kukufia kwa. Ndo bana wa hineko. Ndio tia bichini na ya fa na kudia kwa kutoku fluenti sio wadama. No. Hajanga ni no kwa buti. Before we need a room as nice. Your friend, Nana Edichre. Nana Edichre near Apunadia, it is wrong. I walk group room, the science. I walk. Asante bepai. Mde bi etwebo no. Me ba yema ha prepare. Asase bi eto. Asata na mi ura na onya besi so. The sound go by na emblem no. Na mu se aha mo no se me de kasa me de ye bibia. He said, and Father said, children's store. Now I can be the other one. I should be cool more than that. Say, one young soon be great. We are the same year, and it's in here. Better than when I used to, and they are one in my mind. It's the starting year. The starting year, I'm also the moon, Ira, better not police. Now, to be now, I'm ready. And then this year, and then international, and I'm a best year. Now, I'm a good one, so you are assassin of it as well. A woman said, it's beautiful, and also no better assassin, class with it. I was evident, the banner Nancy. And see, now, the rich young is here. I'm a very fast. Yes, I was a bit young. Now, me cook my eye, the first one. The rabbit young. The chairman, yes, and your Bessiana, and the double from Como for a while. No one such a lava, not a better name. And to his own papa. Now, besides what I speak, said, oh, Mamma Cunya, the yes, and so to look at. Yeah, well, so now I'm going to be working for you. We are not allowed to now the school need to have a baby, oh, yes, school. No, now there's a catastrophe for what's your mama. One high armor. Let me be out so now what we say, which is an idea of what you have found to my abattoir. Yeah, you never mind. Why? And yeah, never fee. You are sharing us. What you will tell you? Nana, what do you have? Papa, I shall buy you. It's a video. Seven years when you copy, then the papa will tell Mamma, what they are sending on. Myself in the second boy. The video knows soldier, and young men are here. One was sent to your man. Move your margin. To 150. Video, yeah, we will change one change. Yeah, we have to change. And to move much time for the from now, come here, so there. Go for what anyway. But Jose, this is one of the church. And I said, so one day I'll dance you. Coffee, there is now coffee. But that's the only one. Secretary dancing. Secretary dancing. When you move it to me, no dancing. And I'm about to go to you, so that's the problem. Come on, come on, man. What that's the problem? I'm telling you, that's it. Ohene suma ese
esi bibi esi wo me se ke jogo se ya pa bibi esi ampa ene e ba on timi ye dance ye misiro ye dance ba ene de nimu no ye ko investigation de nimu bia de beto ebi wa me be kan nana wadama mesiro na amasem no omomo nwie na ya pe eda ye pe wadama o ma eda na obia ko pe dance ye obia fa na ngachi tani enka ho na o megina ha o mo tia tadom ni na ewi na o megina obia cheche na sim wadama ye ba se no se pa ma o ye siam ya ko fia de be ya asem no obia fa na titani ne dance ni bra so dance wan kan je dance ni na obegina wo numa sama obeka ti se ko cheche no mu e ma no hu asem na obeka no ti wadama ti na ma siam ya me fia da Dako ampoma mama ajosewa mama America kani wona dako besa man say ebreti na wonya mayo ampoma de asase man tete ni na ko wi akwam asase no ode man tete na ne dia ne chefe wo mo de man no okoye na obi kina so wo ye adwuma nti ampoma de asase na se fini se wada wo man besa man ampoma say ade kunti a wodi ama na wasa de fitom na mechire wada wo ma ti de fe na ampoma ndu hanu se na afi na waba wada wo ampoma mame ampoma Mr. Dako ababe sama se ohini nyama Roma na sase e ma ne tete o tete asase ni na obi e ne chefa wo ma se de ma no e bele nfu ne se de ma no odi ma no wasa haji asase na se fini sem e ti ato asase mo bi o ko ni buzu yeso ni na e ya mpa na se nya mpa na oni de ne fa ho wada wo ma ni ti na na pa cho de di kan enya no kre ya to su mi ne fo me fi akoma azu mi ni to mi am de toni asase nti mi toni asase ma obi ya na asase do asase o yima Dako why na you so man when you papa you so yima me pa cho me se me de fi akoma ahwe mi ni to mi akwa akoma ahwe ni to mi o toni asase enti mi toni asase toni asase ya toni asase toni asase ya toni asase na asase ko tete mu nya ha mani o tete o nya ne go se e ho de nya 19 plot 19 plot pa cho na o o tete o na si so na si so e dan bi ni si so nti se me da ko chie se do de ma no e de si so a e de mi e fa yo me pa cho me di ka ka cho se me de fi akoma ahwe me ni to mi am de toni asase nti mi toni asase ba se di so ma de ma de me di tu e wa ma na asase so de me pa cho ni ro da ma se de eno puma o se no o se asa dwuma de wa ma na dwuma e ma o tete o yibi ma no but on ton asase bia na da go se asase o de ma no o si dan o so o ko ma ton asase nti wa da ma na asena o Asase na ye kan ho anu na atonton sa ho nsase no ampoma me ba Dako ye ma me ne kan ro wate wo so ma ma tete asase ma na wo sa cho wa ma asase no bi wo yibi ma nti wo na wo ta ka se wo furi wo na mi sa wo na wo ka se wo se wo yibi ma ma sa che na ade ato ma bi ya sa na kai I can't have a handicap. Enti che asema no so kwa asema obia enti che manye tiri ya ko omo ewa asase no so da krata na sasha se eche so na ato ene ne epresi ewu no de onye ka so ti ya do di man se aduma ye no wayi bi dia ye de e dia ma yeah ana amebwa oso le no pre on dia osi asase de wa ma watete wa ma wa aduma wa ya ma obi wa yi asase no bi ama on de wa pon bi asase bi awo e na so che se de ma no bi aje e na o ye ne se ma ye hu chechire ma ye hu asem no mu yie se o ya o asase no so no krata be no de wo so wan sa na hye sa krata o kwa be wa asase so krata be no de wo so wan sa na hye sa krata no de wo so na se e na so chire ma ye hu ono wa di tu ba on ya emledi a na se ne wala ka Pachorona etiase adwuma no na ele fa ko mo ma adwuma no wa ho go mi edu a na edu a nti no no mo ma me ba bi ba ko ba ko na fa ana be so ba ko no sama ne ba
no say you ba so Baby ba ba ko fa. e dia ono Oko ye nkofo ye so adu. Nya sa na ti. Sir. It is nkofo no mo ye so adu ma de na wo ka kire wo. Ene krata be no mo so de kire wo a kire so mo tumi se o mi si dan. Wan sa de sa krata na se. Eno be boa am ye kuna asem ni nyina ye so. Sabi wu tumi ko ka se me ko ene nkofo bi ye adu ma me ama musa. Ma anya wo da bi. E wo se wo be na nka okuta ho krata na sa nkofo ni kura ye o dance. Se nipa ne se ma mi na ton ma. What did me join us? There was some boy and I some any down. But here's what I saw by myself in the couple. Because so over my me child. There's what I said. Said you are quoted name to me at the toss. I said, would it be? Mamma said, I said, you know, pray for my teacher. I said, no, name to me at the toss. I said, I'm for my idea or need to me to one toss. I said, no one would you be man. One woman. Was who opened the Nazi idea to me say, your man 1.5 hour or 2, and I said, the Ampomane Cassette. What the man? Who would you choose for the man? Yeah. Say, why would you to say hi when you 1.5 hour? I was saying 2 so high. Denies the Ampoma 1 when you 1.5 when you 1 so high. That's the Ampoma also or the mountain. Why would you have to tell the plan for money man? Yes, sir. Son of it, Baba, for my charge of Waha. I'm a charge and you more you true. Now, evidence that Chilesa Mammy, what your money was our French liar then. Or since I have a for my charge, sample maton was assassin. Now, I say, oh, who will be a chess and no correct. Sample maton was assassin. So we need to chess and no correct. Want to be one charge. Say the India Mabu woman may come and I eat away in an answer. Zia. Kawasama. Zia. Inter movie. Ubun crew. On the balloon crew. Name my dear Bema who want to one is a hooked and crater chess. Papa Sumesiwo. McCoy one day sit down was I see a mammy. Yeah. Crata put us up upon Ampoman Sashi. And a young Pomanza granite when the person is in and such a sacrata. Yeah. Young friends any Panama. Near Musa, the Yayas assassin, and the mass uncle for. So I say, Mam's no tree, and just by another canea, dear too. Yeah, what the Adiana, my dear. No, so we know what you say, the BS in a house. Nana Misa, Omodia Mamma, Navia, or Mamma said. First one, I don't know who can you, Mammy, never problem my 31. Diano. Acquire and assassin or the born and Yabu. Did you call a poor mamma? Almost I take you, mamma, and mamma. For say acquire, that is the same thing, and now as how the Bible one man, you know, we and say, assassin on. I put Thomas Lamina almost I call mammy back from another Namsio Martin. And almost have to give back on the man. It's not going to 2.5 or Bakuna man or my mammy. I mentioned it on the man. It's the Bassa Nana buy out the Atumano. And I'm a boy and a cobble mamma, and now some money and assassin, and I'm winning a sign at the before. What's that? What's that? Yeah, that which never know the jazz. I said, oh, yes, simple, but not bad. Nice time. That one, I make us out. That one, yeah, it's here. The Nancy, I said, how can you? One Casano. Or so one Casawi, Papa, winning mouse on me. Or so winning master, no Shadaka. So the who are one. The way I make up with see the South Pejadi to baby mouth, but still I almost had the coach. So I said, when I said, I'm Pejadi to baby mouth. O se we sia kan asem na apagya asem ayi hi ama so so yi mienu ne fama nya sanity o se ba na dia to yi mienu fama o pa esa place no nanka no enya adwuma dia na afi wa badam no abesere ne hu kwan ye be fa so we be bo o za ma so because the fa tadwam bra ye obi bia fa dance ye bra wo emwa wo o se sia ka ma me ya dia tum se o yi mienu ne fama wo no ena ka ye ka se ka ma ko to dwumpa ye mre ye pege wa trans ya to ye pege mu abadam na ne ma me nyina abadam na na hwe siesie mu ntem na kwa ya faso abenya wo mienu ne fam wo saka wa de na se wo adwen wo na de sie ya wo ka se mo kolochi wo fom na wo de koi on say there oba be si oba say won was more kind very simple also on pass ase we need to mean so on pass ase
na mo wo yi bi ma how de waje ne dia to it is also be akofa asase ne dia ene de onim ho hwe enti no wo kire wo se fankrata ene ade edi dance ye se what ton na no aye mienu wo menim ha on ti asem no be bi on wa pagya na asem ode nam no ode ba no anya kefo aba twima nso we ho o se oba ahwene oti die no ampoma ahwene papa hemani ba no o kire so ni mu o se wato asaspato ni onton na go ye kwapi ni wo asore na akọ wo twima nso aso ye kwapi ni president na akọ wo twima nso sira na kwatira sira bi wi amia me ho pam de be fa so ati o se sire na de trans no wi a we ko ya do be fa so why aso die wura Mira, madam, I want to put you secretary. Now we move by. I won't send back or secretary. Secretary, I say, I'm not better than I'm teaching now. Yet now I cannot be here. TV, we are not famous. The first one is why? I say, come back, come in, I TV. No, the TV, we are home by the fire. Why? Baby, enough for beginning to say. And 2 years, I said, a brown bar, a before my nena chairman for and then could also put efa a busia on the song they said the pen. You said the assassination to tea. Madama, your course I'll be an assistant, not a dynasty, not a dynasty, not a dynasty, Sabia. Enti America krechi na yese hu se enipa ye ho adwuma na eno ne ebo puni ho ne eko hu se enkofo bi asidan na krate vitamin ye krata ba ko na epi ho se ye de ho ama nipa ye eni nipa ni pikra so wo ho abayo tuntum ye friend Portia ze chame boatin ye woni masama na ekan yi ensem bebre na course wo ho Kwabena ọtọ ọyẹ ẹnadẹ wọ Hemai junction so ọno nso kura bonso ẹsẹ obi ọhọ no a saa bere ne na yesi dan hɔ a yesi dan sisi eti enum na kɔba asɛ ɛna ɔsɛ ɛma na n'akɔ emu ɛde bɛto wɔn ne sɛ ɔsɛ ɔno a ɛde sɔbi akɔ eti ɔbɛsrɛ ɛma ɔhɛn ma ɛkwan wɔde sɔbi akɔ eti ɛno ɛna ɔde deɛ ɔyɛ ɔne sɔbi yɛ ne nyaa yɛ nyinaa bɛkyerɛ wɔn ɛna ɔhɛn yɛ sɛ dɛɛbi onim sɛ deɛ ɔteɛ sɛ bi adwuma yɛ de bɛkyerɛ ne nyinaa ɔhwɛ ano ne sɛ deɛ teɛ de kɔmpɛ tete ne nanam ma apɔkuta no na nsase dodoɔ a wɔde abɛwu krataa so enum saa eti me ne nana akɔbia hene nana ɔhene kyerɛ me boate yɛnkɔ hɔ na mfa sɔde yɛnka ne yɛmfa akyiri enti ampa yɛfa akyiri mene wɔ no no ɔyɛ ne sɛ yɛmfa nana akɔra mu nka ho sɛbi ɔntumi nya ne mu ɔno na onim no sɛ ɔde hɔ ama na ɔdaa no nti ɛkɔɔ hɔ no yɛkɔfa nsase no nyinaa na yɛkɔfa ano deɛ sɔbe a akyiri hɔ no nso kɔ yɛyɛ boate na wanya 110 adama na wanya 110 nti ɛno deɛ ne bɛtɔ yɛwura anim ɛne yɛwura ase daabi ɛne na ɛne sɛ nneɛma bi akɔ so wɔ hɔ nom a amfa yie nti ɔno ara bɛtutu ne nan ɛne yɛ nyinaa yɛakɔ hɔ na sɛbi deɛ yɛso yɛka no koraa wɔn nsa anyɛ yi nti dakɔ awie bi ɛmu sɛ nana nkomohene koraa mpo bɛdi mu danse wɔne yɛ nyinaa ɔhene ne yɛ nyinaa yɛkɔ hɔ wɔn deɛ wɔnim na mmom no ne ɔbɛbie hɔ nom saa ɔmo nyinaa ti ɛkɔbaa sɛ yɛkɔɛ na aberanteɛ bi nso ɛte dan so a wɔwɔ so ɛna ɔhene bisaa ne sɛ dan a wɔwɔ so yi nkrataa wɔ hɔ ɛna ɔso wɔtua nkrataa ne sika nyinaa a ɛwɔ sɛ nkonya wɔ saa bea ɛde ma wɔhene eti ɛkɔbaa sɛ no ɛne fa nkrataa bra na akoa no mu baabi a ɔde nkrataa no afa nti wɔyɛ puhyii no ebisaa ne sɛ ɛhefa na hwan na bɛgye sika ɔbaa me hɔ anaa so ɔkɔɔ ɛna ɔbɔɔ nana akoa mu abusua no di sɛ afiki nom na bɛgye sɛ sika 45 million eti wɔn a ɔhene yɛ ne sɛ dɛɛbi asɛm wei bɛto me bo na nkrataa asɛm a afa me hɔ nyinaa ɛfa saa bea ne nhwehwɛ mu na mfa mmaa no to ne eti ɛma busu a meyɛ sɛ adwuma na kasa no nyɛ mu abusuafoɔ yi bi nso ɛde nkrataa baa
saa bere ne yɛ nkyɛn na ɔhene nkyɛn fa na n'agorɔ ne deɛ ma ntidi a maame ne de ba bɛtua sika sɛ nkaani ɛde bɛgye ne krataa na yɛ different from edin a yɛde ama no wɔ ne krataa so nti ɛno no ama ɛkɔtɔ ɔhene na no nso ɔnte aseɛ ɛna mekyerɛ ne sɛ ɛyɛ hɔ na yɛ na ɔkɔ afiri sɛ bi a me ne nnipa bi ayɛ ka na sikyi bi wɔ mu bi a yɛbu n'afa so nti ɔno atu ne nan ɔkɔhu ne saa nneɛma no nyinaa na ɔno ne sɛ ɛnyɛ adeɛ a menim no hwɛ nti ɛna ɛbɛyɛ a yɛmfa nsɛm no nyinaa ɛmmara n'anim na ɔno antena ase hwehwɛ mu nti ɛma yɛde to nana akɔyɛ ho anim sɛdeɛ asɛm no ɛtie yie nti nkrataa no deɛ ebi biebie a ɛgu so a yɛyɛ hɔ adwuma a ɛreba nnipa no bi wɔ ne nkɛnɛ kora na menim sɛ asɛm yi bɛba so se a ka nnipa bi wɔ nka mefrɛ wɔ no wɔn nyinaa ba bɛdi mu danse sɛdeɛ ɔhene yɛ Wula wadama secretary na bɛkyerɛkyerɛ ɛhɔ deɛ nɛɛso onim saa abom hɔ paa sɛ ɔmo tete yɛ ɔmo tete yɛ a ɔbaa no tete yɛ akyi na abam so baayɛ ɔmo ansɛ ɔmo ankɔtete ɔne na busuafoɔ saa akɔtete owie ɔsɛ adaabi asɛm no hɔ deɛ menim hɔ hyɛ me nana maako da ha mehwɛ mu anyɛ saa neteɛ ɔmo a wo secretary so ne nananom bi ɛkɔhwɛ ɛkɔtete yɛ ɔmo mu sɛ ɛsɛ ebi asan bɛka ho bɛ yɛbɛka ho koraa ɛɛkɔ aduonu abɛka ho ɛsɛ ɛne ɛkora no saa still ɛwɔ sɛ bɛsa kɔhwɛ kɔhwɛ ma sɛ asɛm ɔka nyinaa kyerɛ sɛ ɛwɔ de nana first ne yɛtete yɛnyɛ so adwuma na aba na ano ade yɛyɛ so adwuma ma ebi mu bɔ so ebi so awie kora ho ahyɛ da paati mu abɛ ɛteɛ no no Muntie! Yo, Chairman. Ankobia first. Ankobia, what you say? The winning fa a holding arm. Chichi. Answer the winning fa will be an chichi. Now, Chairman, Minty. You are Chairman. O ka sa sey na chama dia dan hui The woman answered, time sa sa mo ba tata mo sabe mo na me ya kwa ti ne ben ni na na ko e ene ko ko ya asase no so bia no so ka mo bi na ante afiki ana no e ni pa bi kechi so etinu ya ko he asase ni na ana ai say so bia no e de ko to krata so e de ba etinu de bibi e fa mo say ye ko he asase no ni mu ne do do ne e ba pe maso na da de so bia no na o bi ti ma che e be ka de e say ni na ye ko ko he asase ni na Baba sa e chama no chichi. Ira chama madam se na ko be ka se no ya mo po Me ba to chi. Enye na he pa, ele nya ni answer. Asase asa ni ye ka. And ko so to the point. Asase na asa na ka. Ki wuni fa ho. O be ye sa bi nya wa mane. Ha? Na na he kwa so nya he kwa so de do mu asase tete. Ah, dia want to think as asɛm a wɔka no sa na net. Ɔsɛ obi a yɛboa no fo. ɔne sɛ obi a ɛfɔ die wonim asɛm sɛbeɛ yɛne yɛfɛ no fɔ yɛno afɔ nti sɛ obi a wadi fɔ ne sɛ wadi sɛbeɛ nti ɛfɔ die ne ɔka sɛ woboa ɛnyɛ fɔ die deɛ a wotim nana ɛnyɛ saa ne teɛ na woboa deɛ ɛnka bi toa so Ira chama madam dance America Kenina ohene ka se na na akwa mu so ai bae sa to na me ya kwa ti na akwa mu so ai bae no na ohene ka se na na mu so ai obia emfansa se yiru emma obi no fa no to mo nyama se obi a ho nyama be ka obi ne ti e be fe no yo pe ade e fe madam ti na bo ken na ko be tu ne se ya sa to ne ko te ti ye o ko be bia me na ne ko so ni bia It's one hour. It's a bit deeper. I am a man for a friend, please. I don't put that one quality or please. It's your quality man, madam, and I go away. It's your better can know him. I say,
na akɔ mfa so bi akɔfa ne hɔ no nyinaa nti wɔn ama wɔde so bi a no kɔɛ ɛna kɔfa no na ɛka sɛ de wɔn so ne so bi a sɛ de secretary kana nti ɛma yɛne so bi a no so kɔɛ ɛma yɛkɔfa no nyinaa nti ɛfa no nyinaa ne 100 and something sɛ de secretary kana wɔda wɔn nti ɛkɔfa asase no nyinaa hu sɛ ɛhɔ no asase na akɔ asase na nyinaa nti afiki na ne di ma na wɔde na wɔkyerɛ nti ɛhɔ kɛse nyɛm no ɛna secretary ka sɛ na akɔ wɔn sɛ wɔ asase no ɛnyɛ nyinaa no yi na bi wɔ ha kyɛn bɔ ati nipa bi mu di ama no ne fi wɔ di ama no di ama no ama so wɔn deɛ de onim a yɛkyerɛ afiki ɛna afiki yɛ de ɛkyɛ nti afiki kyerɛ no deɛ ɛno a de onim fa ho wɔda wɔn na onim fa ho na o ba kyerɛ ne sɛ ɔhene deɛ ɔhene ba yɛ ɔka sɛ ne mpanyinfoɔ sɛbe yɛn fa mmienu na yɛn to fa kan fa so yɛn fa mɛtena yɛn ni bi ase ɔkɔ baabi a yɛn ne kyima yɛ fɛ saa bɛrɛ ne yɛbɛyɛ ɔhene maame ɛyie no mu ansa na yɛbɛyɛ na ɛbɔ ɛkyɛ yɛn ansa na yɛbɛyɛ amuso adefoɔ nti dan kɔ mu de bi mi ma amanfoɔ ɛba kyɛn ɛyɛ mi na mi de nipa na ba na yɛde ma amanfoɔ wɔda wɔn na wɔ hɔ nom ɛba kyɛn wɔ hɔ nom asa bɛ ne ɔmo atoto bi wɔ dada ɔmo de ka de bi ama ma no kɔ dada ɛba kyɛn de mi nim sɛ ɔmo de bi ama amanfoɔ wɔ dada ba de mi nim sɛ mi maame fi wura ba na yɛde ma wɔn no de mi nim sɛ maame fi wura ba na yɛde ma wɔn no afi de kyerɛ asase no no wɔn afɔ na nka ho ɛma sɛ kɛtɛ obi sɛ afi de mi nim sɛ ahase mo de bi ama kyerɛ mi bɔ ati de bi aba mo de bi ama ne fi wura bi na wɔfɔ wɔn ka ho na deɛ na ɔhɔ no ɛnka wɔn ana ɔyɛ krata ɛwɔ si dɛbi na ɔsi deɛ sɛ wɔfa nka ho deɛ ɛna ɛna wɔn sɛ wɔn nyinaa so ka ho dan ne na wɔn yɛ wɔn fi ɔda wɔn ne de yi ada wɔn yi wɔn fi ɛsɛ bi ba ɔsɛ afiki kyerɛkyerɛ no ɔkyerɛ baabi ɛna ɛka baabi ɔde onim fa ho no ɛka baabi obi na ada na adeɛ wɔn fa nka ho na ɛsɛ opisa ho asɛm wɔ hɔ nti ɛkyɛ ɔde ka ho na wɔn fa nka ho ɛkyɛ wɔn ama yɛn ti ho asɛm bi ebi eti ɛma maame fi wura ne ate akɛm ne de ate akɛm nti ɛma maame fi wura no ɔbɛ ha mi ɛwɔ kasa na mpatsɔ ayi mpɔmɔ pɛ sɛ ɔkasa fa hɔ no kakra ho wadaro ma na ɛka bi ato deɛ wɔn akyire yɛ fa hɔ no deɛ ɛba bɛka deɛ ɔhene ma asɔbe a bɛsi akyi ɛhɔ na bɛyɛ bɛsi yɛ hɔ na bɛ increase na ɛsɛ bɛka ho akyire bɛka ho ba ɛna ɛma yɛ increase ahyase no deɛ ne hɔ na ɛka ho ok na hɔ de nkɔmɔ ti akoto baabi nana no mo ɔda wo nipa de bɛsɛ busa asɛm kakra ɛfo bisa wɔn nsa me busa me bɛn ɛne nana akɔ bia wɔn bi na ɛka nana akɔ mu mu nana akɔ mu asase me bɛsɛ busa asɛ asase na ɔmo kɔ ɔsɔ pata hɔ no ɛna yɛ nana akɔ mu di anasa ato osu adeɛ na ɔmo ka mo asɛm pɛsɛ ɔna bɛsɛ busa mo asɛm mpatsɔ gyina hɔ ɛna wɔ asɛm wɔ eno nyɛ ɔmo na ebi ya no ɛyɛ nana akɔ mu hene ɔne nim asa ɔna wɔ hene ɛma ɔsrɛ mo sɛ mo mfa na akɔ mu hene mmerɛ no ɛna mo abusua na mo de no baa yi nti ɔna ɔde asase no ɛhyɛ ne nsa nti yɛn bɛbusa nana akɔ mu hene akɔ mu hene bra dabi wa kyerɛ kakra a wɔnim wɔ hɔ no kyerɛ mu wie na ɔma ame deɛ no anaasɛ ɔbɛdi ka nyina no so a yona hyɛ wɔn nan ɔma mɛsɛ no asɛ me nua baa yi obisa sɛ ɛhɔ no atonsi anaasɛ nana akɔ mu hene asase wura na de asase no maa me sɛ me tena hɔ ne di ɛbaa yɛ na me nua baa yi atete asase no ɔbɛka kyerɛ mu ofiri de wɔn ɔbaa yi mɛkɔɔ yɛ na sɔbea yi wɔ so yɛ aduba no sɔpɔ no so wɔ gyae that time na kasa na ɔsan yɛ ɛkodo asepɔ so deɛ ɛka ho sɔpɔ no so wɔ yɛ adwuma na me nua baa yi wɔsan sɛ akɔ mu hene deɛ anaasɛ wɔdeɛ wɔn ɔnyɛ hene me na meyɛ hene me na yɛ wura me ne me ɛkɔm asase biara ɛyɛ me na me dea me wura de ahyɛ me nsa sɛ me nta so no nti me nua baa yi wɔsan sɛ asɛm no deɛ hello me nua ɛsɛ wo asɛm no twɛ asɛm ɔnyɛ asɛm asɛ ɔhwɛ asɛm ɔmo ka no asɛm bi wɔ ɔka no sɛ ɔhwɛ yi a amana no gya no no na akoto amana wo nua bi na ɛyɛ yiw wɔn na ɛyɛ yiw ko no ayɛ woka wabɔ nua afiri din wabɔ bi din bi ka asɛm no adeade wo nso asɛm aba yɛ ti wo nua nua tɔ no twa ne nyinaa so ma wo ntɔ ɔno bɛtumi ne wura akasa abɔ mo twa so ma ne tia ma wo na deɛ woka kɔndeɛ mmoa wo ɛmmoa wo na sɛ ya o ka ko akwamu asɛm bi agbo kyire wa mama kama sɛ ya na ɛya de ko kyire bi bum kakra bi na na sɛ hɔ de o de me mama fo amba ba jo amba fu ye
But I don't know time going to pay me. But I just a mono. Now go to now at the second of the right. Now, Mr. Machan and answer. But those are going to say that I'll buy. I'm speaking something. And yet, nice answer. Now is the number cancer. I'm saying, you don't want to catch you now. But you did say, Chairman of Bremai, Chairman. Bremai, and Chairman. Looking for Bremai. Pachu. I'm a chairman. Pachu. You are Adama. Now, I'm going to start going to cast much out of the bag, and I said, and you would answer one. If I choose, I not do like twice. Do like twice now. I come did that to I was on a corner, no 2 times, said what I mean. I mean, mess the man. I don't know. Yes, I could be out in not 2 years and I'm mind. Oh, not on any bed. Group is in a small. No, some of us. Mr. Blue, you were to mercy or report to mercy, you will find him. I'm not going to ask them any. Mr. Blue, me from Macha, men, and I got 1 by and you were to quack a crack. When telling me, no, there is some mamma myself, what I'm better. A question, a better to one, Emra, Madame. It's very much I make room. Nana. Naturally, but a man how was only made with Savannah, yeah, when Nana made catch a new weapon. Nurse, and you would have been up the mind and a smart walk. I showed them I have a semitic, then I will ye. And I will find it, and a smart walk. Yes, sir. We were Madama, and I will find it. And I'll smart on one Chiame, Nana, Tumesi. Say, I said, a Caribbean, Nana, a community. And to become a son of William. Now, some everybody in the master property and our Baba so what Napoleon now can be actual. But I went in or buy. You can show. And yet, every said, I said, Manaka, on chance and Muka, and the assembly, and you must have crop. Not an apple, another catcher. We moved here without being managed. And one thing that one about our buy. Munino, I have a program. My next time, Madame, Assembly, and I said, the secretary, chairman, a copy and a plan. My baby, you work with somebody. You now, the G2, say, or any and one of quality. Said, yeah, can you now, Papa, when you're G2? Not a patch on Emma, I said, no, where I said, 1 year. I'm a man, if you are saying, what you took, there be. My young said, why yet? I am from swap, and a patch on the Atiaka. So why, yes, I said, oh, I said, you not even a team, David. My next time, Adama, my end. I see. Mura, Wadama, was here no credit, Sasia, a tin chain, the Toya, a CN Toya, the no credit by yet. Wadama, or said, Tim, I was talking about Wadama with a message, and you tell him now once. That's you. That's him. I just said, the way. And we did catch him, Yura, from my chest. Where's your Adama? And Mamma Savoy. That's a new Now, no, good answer. Of importunity, the was sort of good. Send them a BSC or say, I said, yes, so I'm telling you, I'm 20 years, I'm saying, but it's in our son, will find out for you. Also, as I'm saying, the chairman of Bremai, the no that you area or sense of Nana, chairman is so good. Then I was a camera, and so I did with him as well. The woman here, let your people go Grana, Membrana Messer, Choma, Yura. Let's have a divide without going to be antique. Nana, come here now, I'm going to be home. So I'm not going to my mamma's bedroom, Madame. You are not sent here when I not as you say, wait here. And I come on my official attack everyone and any man, and let up on a man. To a friend say, Mouse Davy, and I was sent a couple in if you are going to so. No, to do make out call an apple fine home. Apple fine is too near. Yes, and you go to the man and Chammy Anno. One another will play mine. Was it go to make up? Naja, Chammy one of quail. I will manage me.
na wonu ya ho ka wo so ho aka ti ko na ko kan se ma na ko so na ko nyu na ko se na ko ko to bi to ba o ka tenten bu ko dunya te na na sa na me se na ye na bo fa he ne jira wa wa se wi se pe je wani pe je tie na de wa wo ba ko mi le won sa na aduma ya wa ye bia wo se no ko wa ye wa ja tu na fa ni ti so oburu omo di bi mo so di mo buru on tie o ni di mo buru di mo buru aja si ada mo buru Nana yo asemi chia me kwa chia na me gina me nimu me yisa mo keka ken yo me nimu ba bia enti se wanya amane dia na ono adia to akwa ko dwato a tia nya no transe na ye nchi de bia ko me fa no nko wanya amane ti transe je a chese mu no enti hwe nana no ye chi de bia oye mu ade bia na de hu di bim no na de abawai aha ese mo na mi lo ai ba ke mi mi sikada so time ese mo na so bacha Oba ni chere mama ni se obe ni sha tu wai. Chame wa bile tu da so wai. Abon o mo so akoko bile mo. Omo ye mo na ti. Wo tu bile mo. Aye. O he da so mo. O so fa tu. Ti aje ya mo wai. Mam ku bile mo. Amo na se ku ti da so. Chamo tu. Da se bro. Ti je bi ana mo na ba o da ida be ri. Ni le ni aji o mo bo anu. Nti no twan no na me ya boma na o pese le o tim de ba o se ka che ura se wate o da na se so e nu nua no o ti be kan se ma no bo politi e mo ye de no fa sa te ma me kwa so o se na o pese ne so ura no be nya ho aba o nya ho so na ba ba na wa aba na di bi na ba ene na ma da wa se ai da se ti lo fa se ka se bu no la na wa ba yo ma ni na me viste na fala na sa pesa na clase vamos sana se seca na ba kwa na ka na yesu sasa na mwa na ka ni sikika sikani ka ai ore tie se wonya ye wi ama chia me yem wa why ma ba chia me from yem wa enti bi e try bi e so te sia wo be dina o ba no pe na hu a chia me fu bi a mo me pe bi ama ne akwa asem so se wa fa bi ama be gina kasika bi ne se sa be to asem na se ti o ni di kan kan ye o se ebi ko mbetu mama gani bia asem no say court asem e na ye dia ba fia ye sere omo ti mu aye so asan court asem court asem ye bie emu aye no kwa e wo ma court be nu ne china ya ye ifi wona bia court be nu ama de se ade trata be si ho ne ye be gida ku ne senti no e wo se ka asem no boko ti se wo die ba na ko mu acha me menya esika na ko na ka se me ye dwan ye se ne fa ba no bi ton dwan ha ya ko be bia ma na ye tie na wa to na omo so nya kwa yo mo aduma and they say one power is equal to Shadana. And now they say, I don't want to say, I don't know deal with him. Also, said, also, Yaman is here. And Jonah knows which now Casanity. What the yes, say, you never said, I'll just say, the more you want to know. I say why and I made the letter I better mind my hand. I what? When I made the letter I better mind my hand. When I made the letter I better mind. I'm not sure sick of when I made the letter I better mind. Or see you what?
so that was it. Enti osofo ye wi a ho achia me ye bi baby ma na nyame atwen ye ye bi baby ma na nyame aduma na okese le ye nya se ne fio why o se wo yo hene pa wa ba no pa mu we mama mre wa be trans ya afia ya fo na fe na wo be sike na anyi fi yesu na si akwa so ya pa na wo se be papa mo be to mo ye so yes I no mama se mo na de bia wo ha wo so de ba ni e hu asem se be si aka akosi na de asubia ba Mami Abankro Thomas wachi di leje le you know yo Mami Abankro Thomas yes he said ene ohine baba ane no crofo ni tiane chi ne nsa kan bibia na kase odi dwan po tue bia beba no se wan pa me je se ogu agboa so ti nyame ya duma o ne se ogu agboa so mane na wo twebe ti fie ne na wo kese le o fa ne bibia na asem no ya hwe nke bibia ma bibia nfio ti we de o srem ane wada na na se wate so wada wase so yo Thomas and I say let the be frimensia let the be frimensia bre no na let no ohwe akiri kaka no hwe dan kan mu na ohwe mu no din eni mu bi enti okoho no koti asema e wo mensia fo ano otie wi a na wo so obe ma obe ma wo so abe amu abe ka wasema ho o se di o wa no so se na o twese na ndu santa no mai krata na asema wi ala na na so da wase so with me atas ombo muazi ndazi mutasi marakuba so bukulite awudinai obi information center bi wo hanisi ene information to bi ene eboa o man ni na awadaoma ene bebo na kulite mo bi be kwa betena ho asa se be previous asa se ma ye ewuradia obo bi ti betina wo je mic wo to hima me nyina ni se ni passport me say asase a wa do so wa no say if no ko wa do ko so biem again de me yo say wada o ma sa sam so de ya kan information center na so bukulite wa ba ho wa betina hima abetiru asase so na se ni kula ba na asase sama unpemu kulite na open no say information actually for me never put say name in one sem to be rather let ya na the information center wo bitin kwatra ko pinchi ai o kala bia o ko mu ha ana chiri dan kom ana gen je ana no so ga ye o bitidi mi a ko na mo ko tra ho o so mari pan na se me fata na ma do me ko so ada ma nu na actually for me say dabi eti me fe ye be ta ye ana tina mu say ana ka da se wo ni masanta ma ye asabi asati ni ko no fa ma ko me information center o ma yura yeti se nyima na woni masie wo ye ho na betana enipa npa na ma ne kwa ma na betana wo yeti se nyima na woni masie na ba betana ha ba bekita nyima e fata wo bi center wa ma ni na cham ko ye fe se wadaoma njina me kina be jam se enti kulite woni masano ti o kan no so ni fa wa pa enti adi kai be da na no mu na aso se ko tin sa fre ma ma tana so eye zo mi na na dey answer the best fashion but the same business fashion say one dey be ba e dey hang but dey ba openi ba bia unya wa mu ha aha ti madam ku bojiri na senya gbo wale de ba ha de ku ku san say James na o fe flow ha eze obi am ma mi chamber ma mi information ya se be mra na ho na ye wo beti ya mbacho tie na mi na mhashi e na mi shia bra bi mo mama ye se na na so be hiam bra o bia so se da fa information ya na bra enta ma be ka se why the ma be why se why invite me ha enta ma be
Nana so man fro. Nana so man fro. Ele bidana. Ntia be cheche. Ele asem o hon se odawuma. Information obi the announcement bi aba. Osofo kuma yo obi ti ma bi ti aso ma so. Ti aka bi asem tu wo ni ko ka wo pa chawo. Wo to titia. Wo be ka asem tie. Yetia yakidi ekosu na kumasi. Yeti ekosu na kumasi. Obi do asem wo ti betia ka che. Na na ma hi ni kwa se wo se o chasa semu enuma sei na eye mensa e je satia ma de. Wa de ka che wo. No be tra no ka de ope. Wo se ma ko be kuma na. Titi wo se ma ko be kuma. Me ba me se da mu gunu. Na mai ka ka adaruma. Mbacho wadaruma ga sakaka. Da ku se who can't say? Who will you hear some man? The announcement bread said me. That's something I won't bet not come yet. Is all because you are so of paper so. I announcement that who by Yana. Yes, dear Abba, who be beginning to be set out about the Jaffa. That's nasty. And I'll say, as I see you what you might have. Then I double see from I double see from assassin. They are not Modia. More beyond because what doesn't get jai. Now says it was easy, but you say. So people have every announcement and Kusana say yes as a summer, and then we'll always set down your money come. Jim, as a me maka. Jim, I saw the sea. I don't know, President. I say yes, I see an end of his room. But you pray. You see, but you see. Obiba or also obey announcement. Process in the person. Answer so we bow a young man. Process it to say. But you, another one. Process always said money back. Needs a meaning now, can't yet show. Somebody buy the opposite again. Now, I'm fast, you're fast with your map or my dear. Your map, my money, and you. You better to a sentence, your map, my. Casalet, young, But to sanity. Yes, I see. Meteo Casani, John. oh, Mamma, yes, John. or buy a catcher or someone, or a cat assassin, or a stop will be our assassin, and a wild soul man of pine, or natural, when you walk. Or say, or buy, or watch red, no, 7, will be a walker, or the top will be as a will be a boy, my food, every baby, what we consider a baby that. Or the stop Winnipa, and watch and winning the assembly of America. Macho, Yes or no? Macho, yes, I did. Yes, I did. And now, oh, Mamma, yes, or buy a someone to go to a more train, and you know, contra radio, so a kind. Or someone and I'm not yes, or buy someone to two and my train, and you know, the contra radio swap, okay. Macho, you're a me and Mikasa, a castle now, true. When I come on, Macho, you're a me and Mikasa. Yes, I want to be about what I want to cast. Macho, me and Mikasa. There's a sasami I came. Oh, wow, Cotanzo can say. More beyond Cossasa, so near Penina come the Alcacasa. I said, what kind? or soon I'll kind. Macho, I, you, yeah. Mammy, Wawa. Here's all good. Asante, Yawaya Mamma and Yamania. Or say, as I tell my opinion, there were a man in my door. Sabia Brown, when you're Santini. Or said you said your brow. One person, one mother, the About cream, some mistakes, why the baby. or so, well, room at the guys at the sick week. With the many help. So the need here, Them one that may wow, watching maybe as. or say, Lady, or wow, I'm watching maybe I say, man, I'll be back. Will be the assembly to any F.A.S. Salmon, F.I. Salmon, F.I. and Rasem Yuma. What is to be back on the assembly to any F.A.S. as a seven, and 5 months will be one F.A. I give you ever in my heart. To one. Yeah, I'm not 7 to 1. Brian, fear for the 2 enemies, Nipas to Messi. Nana, na Obiaba was one Chiame Aquatremons, your Buanapim, the announcement man is your Buanapim. Oh, my fear. It is the sea, winning. It is a wood, you know, who has a bill, a cat, see a Buanapim. Na enya no kura unsa wo no wa hawo o se so bi ba yin fie o bi ba wa promo o ka to se ah me ne chia me kwaten
yakodi asem medipe enti na so mame wo so ahimfie wa mabi na se wo na so na wo ba ha do se wo na so asem no na se de besi kwesi a wo bo ahima na wa so ndi na ifu so nti ma wo sofo na wo di no enyina yi so fo na wo di ma ni yi be do ne be do ba hu se wonnim ye ya mane ye no na se bi wo kwa gye sa information eyi no license e de ma wo no e won the bylaws o say o woni wo se mun shede ni masantia ma ne ni na emu mo kwaje wo fo be center na be sia no ye wo mbra e da ho e ma wo e ba me hu se we na wo didi ho kakra o so hu se wo je collection kakra na sa ba yi we so kakra se wa anya ne sa na se bi wo be ye ade a emfa so bie ma kuro ni mu na ama wo sofo sem ne ye nte wona se e ko ba sa so pe bismeti bi wa ko gina court o say o nyene say se e ba sa se wo ye bibi na se o si so che bi na de se be ba na ama wo sofo sem na wo ye no na ma no ye nte wase yi na e ba sa so a uti anye ya na o ye beti bi wa gina court I think for enyamra o so ni se enyamra radio stations akese akura mo koka asem na asem na enyamra ye fra mo court da o se radio stations akese no mo ka asem na enyamra ye from court da na mati asem asem bi e ba woni bia wo twro na mani pa no kwa mani pa ne kokasa na mo wa na wo kasa se da bia se bi e na wa twro na wa so wasaka na mo so obi fa ho kokasa dia mehima hene mo ho kwasa mchi sa ni pa pro o se ne mo fa ho kokasa dia na ma hene fa mo ti na se woni mo hwe na se woni mo hwe sana wo ba che sana ba che ana wa so koka bibia emfa asubie makuri mu a mo ho kwasa mdo fa mra kwa so wa so kokasa na emfa asubie makuri ya wo kwasa ya do ko ana nya sa dete ya nyina asubie ni ebe asubie kwa ya so ate emfra wo ma mani mu ada nti dia wo ya enye na maboa wo na so atene e wo adwuma na wo ye ebe boa kuro ba sa anwoma we wa anwe ya itimi de basa ede so from no mo hada ne ne o kwa ba ko ni wa ba di kan so kwa ama wa se so kaka ase de ba ko ko na peso yi obi ba no be kan sa asem akrata be no ko kuta fi ma yin wa kire se bi obi se bi abra sa ase ne ma yin de ade e de ama no wa ha ya be wa ha betu ana mo wa betie se de be ya be ma se bi ya ka so ya sofo a na asubia oso bi ba ko ka sa se ma he ya na wo bi kire ya ma fo ti wana mo abe wa chama na wa ti asem bi ansa na wa ka asem no ama na ba se wa ka asem bi ti no sa sa ba ti ni se bi sa ba gro to bi se ta na wo yi no se ya ka se ba ba wa ma mai ko ne ti a e de se ba e de ba to ne ne ti sa nyo ma ni na hwe why acho ore sa ne ni na hwe ko charity a on sa bi akwasi je ya amane e no ne ye sraw enu so adwuma na wo ye de se bi wo adwuma ne ba tu kuro no e kuro no na boso se bi na ba yi se ma wo yi zia timi mfa sa ade ne be pam no e mfiri kuro ni be boa adawruma o se ko ba tu kuro ba ne ko ni pa ti a ka o betra tu kuro ba tu se ni pa wa da ne kuro no ya wo ya ma ya ma ma wa se ye ye da e na wo ba tu ye da wo ne mu bi o ye so free dia ya amane ne ya be yi se ma ne aboso se ma o se wo ye so fu a wo sa no bo wo se bi hu collection wo ne de ene ma ye na hifie bia no ya ba izema esa ya boso se kese ba ma nti dia meka akire wa se du akwasi de a ya ne ya amane bi be se 10-20 minutes bi na wadu mu ade na mai wate na ade ni dia mai sa so ne yeso be so ne yeso ade ni dia ade ama so ate ana se bole fa ku ma ye e so ba tu ku no o ba na ko mi se tensi ho e na wo ye bi e ti se ye ade se ye fa se bia ya o ku de ya ma le wa e 10 minutes and 20 minutes meet do and I meet do fa sa ye de ma ya do no na ye ti ya ma mi na ni why na fa so ye bra wate so na fa so ye bra nyina se bi nyina ye ma fo se bi na ye ma wa sa no ye ma ni o be bia ade ya na mo nshi anche mu se o so bi ade no nshi anche mu se na ya anche mu se no ya ma bi ya fa na kwa na ya de bi anya to ten obi a wo ho kwa so be na announcement o se announcement ni sisi obi a wo kwa so ya announcement o se announcement o je na mo a mo nya bona bo de okunu ko ya na de profise o wa asase bi o wotumi so ya ofa nko pania o se ba profise o wa asase bi o wotumi so ya ofa nko pania ofa nko radio station bia o se ofa nko radio station fi bia ya ha idea ya de kuro o se ha de ye kuro ya baba basa bia why what is up so so na so was
to Mammy Penny for say, or beyond Chilanabina. Mammy, I some ever for Shama. So, to my friend, will be an idea. Nobody for us in one book for that. We are so few men, my pass will be a bales. Or so you find the question that they don't want to say to be your side. Actually, pray. Me feel better than Yaya ni biye bi Sophia no sabe Sophia eyi sika na say you say man na ye as a wunye aka Sophia no fa ye bi Sophia no say e ba man na ye ti ka say ye ya ya be 10% aka 10% ye be and yes so ye ka tro ma ha say waduma wo ye nja na be wi wo bia wato aso ayi waduma Ado ye. ah Sani ya so be ye biansa. lelo na ka say be ye be ka say wi wo bia wato aso ayi waduma sa wo 10% na ka say dia kesha to me ka be 10% before na ko waduma ba jo ma ti ye ba ye me to So for there. Who be the last and the word man up by your home premise, and Mahadi Hebrew, young man. What be just like 10% a caca clay, won't call one. Secretary, I said we wouldn't move at So young McCann as a man, and Canas was the secretary. I'm a cat with you. So on your magic, where they know who you want to be. One of them, one of them. One affair, Secretary. Many need kita mo bia bisana. Ah, sana. Father, we na kan into a mu na fi na jamo. Zina my friends Ohene chabe. Father, we do. Banento yura se ebese busuni mu krata bi ebi me office on. Krata bi me office on. Krata bi me office on na dabai ku ena de sasa sinema pebia se bo ye adwuma wo achim memu a wo ye town country planning officer enti akoba se na wo se you hu enti me koda you ama wo ye se yem to yensa yemfre na dabai ku yemfre openi no de for man enti anu na me frɛ eni nyina ye kɔ he no ho no ye kɔto the cotton and the combine is or him and say, Memoir and Crata or baby or the man for fooling on Fama, eating a while, the Yasu given. I'm not a coffin as I was a in Telly, Mama Matia says, and then when you are and some Mammy Musawi, but Tabano, Himayas as well. What I will be dear. Ini hana ni muche mbi obia ni jana na. Ena mesa msa wa kusabi. Eni ha, mama tena sasa mtuma. Oya mama kwa hana uleba. Fada umekume so kamedi nkata se kamedi to ni mbi ana afi. Iwo bia wo bisa fada umu. Mesa usabi to ni, usabi mfia asa kwa mama. Na wada uma. Je wa kai mama timu na asa chana ni kama kwa. Mitimu hii. Na acha ni. Ina wasa. Document to me, say, yeah, now if you can, I shall say, oh, I'm the performance as in the mountain, and some papa, and Mobia will be a Yapua, and to the man, the bar, so now if you can, the second when you're going to another. Odi na me kan na me pe ayina tie bi se sabe da ban no se mo se wi am se ne ho na me nin se ma ya sa ko ka ho na ye dai na di wan sa mo bi aba bi na ho ka na me pe tie Pacho aha ni dia jo da ban ni dia jo himaya na sa so me ma me mo minu na ya odia na me ro minu na no so e wo da ban ho himaya na se himaya sa se na odia ma obi mu ene na ne da ka me pese o ka se o na asase a o de ma me busua a o do so ni no ene aba tete ne ya tete ene me dia ma no wa che ne ni ada ho no obi o wasa ma ye ka mo o ye ka se da ba ni go da ba na asa me da ba ya se e so de he ma ya se me ye ka wa che da se wa ba sisi aha na se o de sa se o ma mo do so di no wa tete dia ma fo wa to o de ka ta ba kata ni duwa pa na ka sa
Probably the kind of job I had. I do want to say that. And what is it? Only my auntie and only my I don't know. I check. I would say actually, I don't know. Fine. Because the program sharing. Well, what am I Because my even home. Now, I one of the now, dear now. Yes, I am a bit better. So, who does that? I could be. You will be a double thing. Man, what is it? But they took me bread, and maybe I can't say my action. Yes, I mean, or Henry, who be the upper pay when your mind is true. Or mind the way you slew, who fear the way you slew. So, if you have a problem who is slow, can't want to be can't show. So, to me, they are proud. When you dear Kunyapa, it's a yellow beer pass at the back of the it's not mouse about Kunyama. Jacobi moved to sell food. Akoba say, now there comes a Sama will be there what he might answer. He might have a man up at the data. I shall make you, oh my assault, oh my Libra, assaulting now one that Swapa, who can walk us and see my quality. When I Payama, also Jacunaso. Nana, as I'm going to remember what is a waffle. When am I? A man will have told us a friend, Mantina. Listen, when you're doing whatever. I was my investigation, and I waited a what was yourself. Wait up with yourself, wait your bush yourself. And the bush yourself, so in my hand, I walk. Now, everybody say, as a waffle, and I went down mania. Yanina, who power with me, say, the two of you are not to move here. With me, I go over Ugra, so when I say, when you and over so we did. And it's open here, I went to go away. One baby is a hundred pounds. What will say? What push him? I won't young man, no, my mom had to tell Bushia City. Now, he never walk who know. Then I tell outside the young man for, or he never buys or answer, who know. You're not to inside for buyers when your money. I shall miss when your money. I'm your boca. It's you know, I don't want to program, I just go so much. Then he said, and this is money. Obey to now push young line. Is that I have to you? I have one. If going down the wall, so I was going to be with the crowd. The crowd was any crowd is here. So many people training, and I know what you have to. No, I'm about to be one thing. Yeah, I'm a ball cat with the bar. After what was about Robert Church, I'm an answer that can't get a stadium. I'm a Sujapa who push your phone tech. Or more who be able to answer again. I am. It's when you're man. I'm about to give you. Another bro. Am I over there? Am I away? I'm ready. One more with it. No problem about my yes, what do you prove? I want your money, the one year. Madame, what do you prove? In 99. What do you prove? Anna, and by me, a chef. The chef. I don't know. Go over here. If I don't buy a cello. Who? Yeah, next time we will be my toilet and my shabby town. Aha. Over Jania, you see, you get it. She have to be a man back. And then also, she has a machine too. And there's a cocoon of your boat. If I could know, Nana say, Debbie, and I say, on one idea, and you have to say, Sigama made a new to object. No, but I don't want that. But I say, on one anno, Nuniano, Viviano, the Pushino, and see, a drying of my investigator to Sodiano to so. Then when I'm a young man, or Modiana, when we are John Fabra, and he has a Tamania Paso. Then you see, CB and Duke, and then you're fine, and you'll be in a theatre why he was in. What about the next year, theatre for Trasso? Or some of my trauma in as a woman of Mobra.
Yeah, that's it. Madam Kaso ba ce. Hello, anything I say? Tom Watson so uncle. Tom Watson. Achompa bwana wa jine chacha. Na betri wakati woni che. Wajina macha. Se amewe. Ero hini ya ba hini tiame. O ba no kwa ni ya be kwa wo na ewie
ɛna waba sɛ ɔbɛkyia wɔ hene na nkitaho bi nso wɔ hɔ fa ne nsa asesɛ bi no ɛda hɔ dada wɔ hene ayɛ sɛ wɔmfa na wɔhwɛ no ase ɛnka no nti ɛno na ɔbɛsi mu so amode bɛto ɔno sɛ ɛsɛ nyɛ mama na ɔbɛkyia no sɛ bi wɔ ha ɛna soso ne nyinaa kafua ne nyinaa kafua ɔde mo baako kum no ano ɛno na abɛwɔ yɛ abɛsiwa ɛno na ama ɛyɛ wɔ awo maame asiwa sɛ ba wɔnana no ɔba America wɔnana ni ti wɔ deɛ ɔsɛ ɔbɛkyia na mmom no ɔzazɛ kakra bi wɔ ha wabɔ sɛ ɔbadagya ama sɛ de tatwe mama yo maame ayi wasase na wɔhene fa Japan. ɔmɔdea mopɛ so bi ane ma na ɔno nkɔ ɔde afidie bɛkɔ akɔsi so wɔde ato krataa so akɔ na mahwɛ awɛyɛ tete deɛ de bi gya tete twam bɛdɛ kwame nkrumah mmɛ so ne baeɛ twam bae mopɛ so bi ane ma no na ɔnkɔyɛ mmerɛ ɔde ba bi a na mahwɛ no mayɛ baeɛ hwɛ kakyɛ no wate ɛsɛ no Mami, secretary, are what's the secretary? Me, one woman. Or can you say, and your woman was all cat a shell. And yet, now, yes, and Emma, Channel Barty, and Shella won't cack and leave them. A money and one Silence, what's all kind of saying about Martin? But you do and one said, that's for nice. Last week, the Private and Council of Madame Major and that's what we are telling us of the name and TSO. It's your former man and a money of us and farmers. It's telling you the bed in what he has said, the farmer, then telling us the yes, so we are man. Nana mo mo dia na ya nche why adan me dia na the back cut and believe wa o fi na what dia back say o say won ho na fa ko ma ko fi akọ ya ka ti ko siri ba say so go man sama kan ka so ya san ko ye no say ye wi a na ko hwe ba bi a mo say aka wo mo ko kire wa mo mo ko hye wo ni na mo mo why na young why and so na we go round the man Padaro Jesus na say since we are home so after no moment Jesus friend papa Jesus power go no ni open me chumans the bro need two band and what the bedaments think that I let you send for him back for say the do are when the pending chumans so do what the better when he is seven one man then to one better feel that's what you do idea man so if I don't want man so abra the question was a court and a court high court man and your uncle all right na I don't be rasa sinwa Jadi sama ada sesuatu yang punya support. Family. Tinfie ma bibi ye ne se ko kare. Tinfie bibi ye mchira kusa mpasa. Kula kuma na so nyama sasa. Ko mo ta so mo so mo ri na se. Ada du bi ye ne odi. Wa twa ya bi aduma. E ti ko se du ba le be. O ngla so ne ba ma. E yo ma ta se sa si yo mo dia. O ni kata di ma ba la kuma. Kata ba ma meni. Tinse jami pa ba la de. Bebe tini na kata ko na usu ko. And then we are not what they are. Why? Baba na you share no that's a bit. All my long comments and Jesus power account. What are you send them for so yes. Sir, and of father Kuma. You make man tell no one and you come. Oh,
Alright, so also now, why are you so big?
before assassin or healing village. But I'm not prepared, so I'm not 9 assassin. The banner. And then the banner is about the more. But look at me. But let me answer. Yes, or beauty baby, you know, or for Biaqua. Who to the go about the Quasas. We never was us, and we hear what we almost saw your own now. So, what the idea any permanent saying, and a pepper baby, a mamma. What the idea, more character, and the other medical monsters. But they were so the camp of the bed. No other more common question. It's them your why? I think so. Be our Baba anyway. Baba never come here, my chairman, you know, why? Not a more macano more a chilena or more by Elysian, who they went to one. So, we never could be asked. The free about the announcement, another one. In the hour, who are you? There's a perfect example of young men. Everyone, we do our yes, I'm going to because who would you challenge this? Who's really glad? Because the plus they pay everybody. Why? But me or Baba or maybe to Obama because I'm more than the number of the on which over Chang we are. Why? But all the open fire service. I they're all free. No problem, what was that? Why? Never why? And you also should be action. What on Canada? Oh, yeah, and I was